Abusua, abere yɛ DC aba abɛdi nkɔmmɔ de afa John Dramani Mahama ho, ɔne ne wife ɛyɛ Lordina Mahama a aberɛnyɛ ɛrekyerɛ mu a ɛyɛ free sanitary pad yi a John Dramani Mahama ɛyɛ last week ɔbɛ lancheeɛ no, aberɛnyɛ DC aba bɛka nsɛm bi de afa ho ɛkyerɛ nsɛm bi a ɔno adɛ John Dramani Mahama ɛwɔ ho. Owieɛ no a Kevin Taylor ɔno nso aba bɛdi NPP fo atɛm ɛwɔ free sanitary pad yi a John Dramani Mahama ɔkyerɛ mu a ɔde ba abɛboa ɛyɛ asukuufoɔ no. Kevin Taylor aba bɛdidi ɛyɛ NPP foɔ atɛm, ɔmo a ɔmo kasa atia ɛyɛ free sanitary pad no ho no. Ɛha ɛyɛ GH Kwabi Media so, mɛsɛ sɛ ɔbɛ subscribe na wa like na wa share. Wowie a, men forget sɛ wobɛgya wo comment ɛwɔ aseɛ hɔ, ɛno nso ehia paa. Sɛ yɛba free sanitary pad ho a ɛyɛ yɛ President John Dramani Mahama ɔbɛka yɛ no na aberɛnyɛ DC ɛrekyerɛ mu a ɛyɛ President John Dramani Mahama ɔyɛ obi a ɔnka nokorɛ, because wo free sanitary pad yi a wɔde aba no, wɔde kan agyegye nkwalaa ne sika ɛwɔ BECE na wɔn kɔ akɔtua no, 500 cedis wagye na ɛno kora wɔde times by the number of people na wɔn kɔ akɔtua BECE no kora etumi tɔ pad no. Na owie no, obisa John Dramani Mahama sɛ nipa a ɔyɛ supplier no, ɔmfa nipa korɔ ne mmra. Na abɛyɛ akyire mu a ɛyɛ Mahama ɔno ankasa ne wife ɛna ɛyɛ supplier ɛwɔ sanitary pad yi a ɔkyerɛ mu a ɔde aba no, na ne wife ɛna ɔyɛ dɛn ɔyɛ supplier. Abusua, abɛyɛ bɛdi saa nkɔmɔ no ayɛ ama amanfoɔ ebi ɛɛka sɛ ɛneɛ deɛ abɛyɛ ɛɛka no nso ɛbɛtumi ayɛ ampa, because yɛwie yɛhu supplier, because ɔwɔ sɛ anka ebi na yɛ launch yɛ ni, ɔwɔ sɛ yɛhu nkurɔfoɔ a wɔn supply na ɔkyerɛ sɛ ɛyɛ ɔno ne wife ɛna ɛyɛ supply. Abusua, nkɔmɔ no na ɛdɔɔso na yɛnkɔtie deɛ Aberɛnyɛ DC ɔka. Yɛwie a, yɛbɛkɔ akɔtie ɛyɛ Kevin Taylor, ɔno nso deɛ message a ɔde ma NPP foɔ a wɔn against ɛyɛ free pad no. Yɛbɛkɔ akɔtie ne nyinaa. Yɛntie Aberɛnyɛ DC. Ɛno a yɛwura Mahama sɛdeɛ medi kan kaeɛ no, ɔyɛ known for ne chicanery. Ɛno a yɛkɔ kɔteeɛ a ɔsɛ ma launch, ɔne ne yerɛ alaunch free sanitary pad. Pad. Masa, nea di kan no, kɔhyia me bisa Mahama ne sɛ sanitary pad no, hwan na ɛyɛ supplier? Ɔman Ghana yɛ budget ɛyɛ n'ano no, yɛtwa 280 million for sanitary pad. Sanitary pad na yɛkɔ launch no a nnora mo distribute bie no, hwan na ɛyɛ supplier? Allegedly, wo yere ɛna agye sanitary pad contract ɛwɔ kurom ha na ɔwɔ supply. Ɛno deɛ, ɔresign nyɛ yie mboa Chief Justice deɛ ne kunu tu kwan a ne conditions of service yɛka ho bi no, yɛnyi na di. But code of ethics a waa Mahama wo launch yɛ in 2012 no, wama wo yere waban ama wo yere contract sɛ on supply sanitary pad. Sika a yɛ ananso yɛ ɛyɛ 280 million, ɛnna wo yere na supply te salad sanitary pad no. Na yɛwura Mahama, President of the Republic, yɛma no te aseɛ sɛ na ɔntie no, ɔntie no yie sɛ sɛ ɔtake ne decision na ɔde brɛ Ghanafoɔ ne n'adwene ne sɛ Ghanafoɔ yɛ nkwaseafoɔ a, yes, me a mete a ɔno a ne kaa sɛ meyɛ kwasea, megye tom na mo madwene yɛ adwuma. Wo mmerɛ a wobɛgyina hɔ aka kyerɛ sɛ yɛfrɛ biribi free sanitary pad, nkora a wɔkɔtwerɛ BECE, wɔyɛ 600,000, yɛgye obiara 500 Ghana, wode times a ɛyɛ 300 million. Mommɔ calculation no ma mehwɛ. Abronye DC deɛ ɔka no abusua sɛ woyɛ badwoba a ɔbɛte deɛ ɔka no ase. Sɛ obi kɔtwerɛ BCE na wagye no 500 cedis, pad yɛtɔ pad sɛn? Ɛna yɛbisa sɛ yɛ maamefoɔ no, awofoɔ no wɔn ntumi ntɔ pad ɛmma wɔn maa no. Ɛno yɛ question a yɛbisa yɛn ho because sɛ obi kɔtwerɛ BCE na sɛ yɛagye no 500 cedis a abusua pad ɛna ɔntumi ntɔ. Ɛno yɛ question a ɛwɔ sɛ yɛbisa yɛn ho abusua. Pad ɛyɛ sɛn a obi ntumi ntɔ pad a ɛwɔ sɛ president ɛna ɛwɔ sɛ ɛtɔ pad ɛde ma awofoɔ na BCE na yɛkɔtwerɛ no nso ne yɛagye wɔn sika daa sika no abɛn yɛn ɛreka no ɛbɛtumi atɔ pad no nyinaa for ɛyi a ne kwan po ɛbɛtumi atɔ abusua yɛntie deɛ ɔreka ɛtoa so ɛ. 600,000 times 500 Ghana ɛyɛ 300 million meboa ɛna aban no wagyeɛ one month ago bosome baako nie no wakere mu 300 million ɛde firi Ghanafoɔ awofoɔ hɔ. Akora bi a ɔretwerɛ BEC bia no wagye no 500 Ghana wode times a ɛyɛ 300 million owura na wogye Ghana ni no akora ne papa 500 Ghana na wode kɔtɔ sanitary pad ɛkɔ so yɛ 280 million a wo yere na supply a woba abɛka kyerɛ sɛ sanitary pad no ɛyɛ free. Ɔnkɔka nkyerɛ ne ba na ɔntumi ntwerɛ ne din no Farida. Ɛyɛ dɛn na ɔntumi ntwerɛ ne din? Ɔkɔka nkyerɛ no sɛ ne ba no a ɔntumi ntwerɛ ne din no ɛna ɔnkɔka nkyerɛ no sɛ sanitary pad no yɛ free ɛna sanitary pad no ɔnkyɛ bi ma ne ba Farida na ɔmmɔ ɔno amfa mmɔ no because ɛnyɛ free. Nti ɔno ne yere a wɔn supply no wɔn anka nkyerɛ wɔn ho sɛ sanitary pad no ɛyɛ free na ma wɔn pia abɔnten a wɔn mfa pressure ɛntare wɔn ano wɔn nkɔka nkyerɛ obiara sɛ sanitary pad ɛyɛ free because nyɛ sɛ amegu n'anim ase. Mo ka nkyerɛ no me ka kyerɛ sɛ wobɔ na amaneɛ yɛ soma ma mo nkɔ. Eti na kyerɛ sɛ based on ɛyɛ sika no a wagyegye no previously ne Nana Addo yɛkɔ akɔtwerɛ nsɔhwɛ a ɔngye obiara sika for the past almost 8 years no koraa no. Ɔnye obiara sika da. Obiara First ne na ɛwɔ hɔ ɛna Nana Addo baa na ɔbɛyi firi hɔ ɛna aban na wasan de aba. Akora biara tua 500 Ghana na na wɔn a wɔn register yɛ no wɔn yɛ 600,000 nti obiara tua 500 Ghana saa de times a ɛyɛ 300 million one month ago. Nti wogye akora 500 Ghana na ɔkɔ market na sanitary pad ɛyɛ 18 cedis ɛne yɛse Slay Queen deɛ no yɛ 50 Ghana mɛboa tí yɛse Slay Queen deɛ no. Yɛwɔ Slay Queens nsa de pad bi o. Sɛdeɛ sɛ adeɛ biara no grade yɛ dɛ ɛwɔ adeɛ biara sɛ grade. Ɛno deɛ ɛsɛ ɛyɛ didi soɔ. Nti ɛyɛ 20 Ghana, 25 Ghana ɛna sɛ wotaatɔ bi boa. Oh, mi di mi ne boɔ, mi di bi boɔ. Wotaatɔ ma. Oh, mi di bi boɔ. Mi yɛ di bi boɔ sɛ yɛ dama mi yɛ. Slay Queen deɛ no koraa na wotɔ a 50 Ghana wapɔkɛte 450 Ghana nti free ne maneɛ because me a wode adeɛ no brɛ me no wagye me 500 Ghana na nnora wakɔ akɔgyina simpie so ɛka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ mede free sanitary pad aba. Ɛnɛ meba bɛbɔ Ghanafoɔ amanneɛ sɛ ɛtorɔ na Mahama diiɛ no. After sɛ Abronye DC ɛka ne nsɛm ewieɛ ɛtoto ne nsɛm abusua ɔto ayampea ɛde maa John Dramani Mahama no ɛhɔ na Kevin Ekow Baidoo Taylor ɔse Kɔbi nea Abronye ɛka no me nso mede ne deɛ ɛma no ɔmfa nkɔma ne party members foɔ no na wotie deɛ Kevin Taylor ɔno nso ɔka na ɔno nso ɛfa yɛ NPP foɔ nkasa. Nti Kevin maame fa ahoma no ma na ɔno nso kyerɛ wo nsɛm kyerɛ ɛyɛ NPP foɔ a ɔmo ɛtie me. John Mahama hyɛ mo bɔ ɔka kyerɛ mo sɛ sɛ tumi bɛka ne nsa a ɔbɛ make sure sɛ mmaayewa a ɔmo JSS to SS a ɔmo bu ɔmo nsa aban wei ɛbɛtɔ sanitary pad ama ɔmo sɛnea ɛbɛyɛ a ɔmo de bɛsiesie ɔmo ho. Ɛndɛ John Mahama nankasa alaunch. Nti that means sɛ aban ɛɛbɛ provide deɛn? Ɔbɛ provide sanitary pad ama nkwaraa ɛwɔ JSS to SS. Wopɛ wei na wopɛ kaya motuom. Saa nneɛma wei na afei nneɛma akeka songo ɔmpɛ sɛ wobɛhu no. Saa nneɛma wei na ND NPP foɔ mpɛ sɛ wobɛhu no. The government is working. It is working for your daughter. Professor Nana Opoku Agyemang is recovering. She is part and she's behind this idea. She will come back fit. She will serve her 4 years solid. Nothing will happen. Against the former wo oh or a solid woman. She's coming back. Enti Ghanafoɔ, don't be distracted by the foolish NPP. Ɔmo message biaa. Put your eyes on the ground. Listen to the government. Aban no implement a lot of things. Aban no rolling out a lot of things. Let us listen to the government. The John Mahama government, they are doing a lot of things. So we a research has been conducted. Wonim sɛ in a year, abayewa bi a ɔwɔ JSS to SS in a year, a calendar year, ɔbɛ go through about 180 pieces of sanitary pad. Wonim saa? Wonim saa? And the only sanitary pad baako bɔ. Sɛ aban ka sɛ wagye adeɛ wei di ase ne bɛtiri a, wogye sɛ ade ketewa. In a year, abaayewa bi a ɔbu ne nsa bi a ɔwɔ JSS ɛkɔpem SS no, akwara baako bi a in a year, sɛ woyɛ calculations na ɔmo go through anaasɛ ɔmo use sanitary pad 180 akwara baako bi a. Wonim saa? Aban sɛ wagye saa adeɛ wei ato ne ho so. Multiply 180 by a child na hwɛ nkwaraa dodoɔ mu primary JSS to SS. Aban wei, every month ɔbɛma nkwaraa wei sanitary pad, akwaraa baako biara in a year, 180. John Mahama aban sɛ Professor Nana Opoku Agyemang sɛ ɔyɛ ɔbaa nko a ɔyɛ ɔbaa sima a wakyerɛ adeɛ a onim mmaa deɛ ɔmo fam no, ɔsɛ this has to be done. And John Mahama launch. Haruna Idrisu, education minister, and the deputy education minister, and the ɛyɛ mmaa minister ɔhwɛ mmaa, ɔmo atena ase alaunch this program. Wote Ghana ɛma NPP foɔ gyimi. Nneɛma ɛkɔ so, nneɛma ɛkɔ so, abrabɔ sesa, aban ne sesa nipa abrabɔ. Moma yɛn join, let's come together. Hɛ, saa deɛ wei a John Mahama ne NDC de aba yi, for the next 50 years ɛbɛkɔ so saa o. Ɛngyae wotoma NPP a ɔmɛtwa mu. Ɛno na ɛwɔ sɛ ɔde to tirim. Saa deɛ a wohu no, nneɛma a yɛyɛ no nansa nyinaa, ɔhu sɛ ɛndɛ galamsey, yɛtata nkɔfoɔ a yɛkyekye nkɔfoɔ. Sɛ woma NPP sa ba power pɛ, ne nyinaa so bɛtwa, ɔmɛsa start. Ɛno nkyɛn maka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ the next 48 years no, moma yɛn protect adeɛ bi a yɛyɛ ne nnɛ. Imagine sɛ for the next 50 years, aban a ɛyɛ NDC aban, aban bi bɛ make sure sɛ ɛyɛ sanitary pad, akwaraa bi a ɔwɔ JSS to SS ɔbɛnya free sanitary pad. Ogye sɛ ɛda fam sɛ aban sesa, NPP ba, ɔmɛtwa mu. Wɔn deɛ ɔmbɛyɛ, ɔmo de contract no bɛma Rebecca Akufo-Addo na wato buo ne mu. Nti mo te hɔ bɛka sɛ first come, first serve. Wo papa ni sika na sɛ bi ɔmo tu ba wɔ school, ɔde bɛma ne mma na ɔmo aka kyerɛ mo sɛ ɔmo na contract ni ɔmo deɛ, ɔmo de kɔ ɔmo kurom. Ɛndɛ Lordina Mahama, Nana Opoku Agyemang, John Mahama, ɔmo tu no fo sɛ mmaa ho hia. John Mahama to respect and recognizes ɛyɛ mmaa ɔmo contribution to ɛyɛ Ghana. Ɛne ti na ɔyɛ the first president to elect a first female vice president. Ɔdwene mmaa ho adeɛ. John Mahama mpɛ ne ɔbaa a wagyi mi. Woyɛ ɔbaa na ɔyɛ ahantan, mmu adeɛ, wopɛ sikadie, woyɛ ni ɔbaa bi adwenebɔne wɔ tirim a, John Mahama okyiri saa mmaa no. Woyɛ ɔbaa na wonya tumi na yɛwɔ adwene sɛ wode tumi ni bɛdaadaa nipa, wode tumi ni bɛyɛ politics, wode tumi ni bɛdi nkwaseasɛm. Woyɛ ɔbaa na wonya tumi na wadwene yɛ sɛ Ghana mmarima nyina agyi mi. Woyɛ ɔbaa na wonya tumi na wopɛ sɛ wogye tumi firi Ghanafoɔ nsɛm a, adeɛ a John Mahama kyiri no, woyɛ ɔbaa saa no a, ohuu sɛ woyɛ ɔmanbɔfoɔ. Nti woyɛ ɔbaa na wonya tumi a, dwene Ghana ho. Mɛmfa nyɛ ahantan, mɛmfa mmunamuna w'anim, mɛmfa nkotu kwan bɔbɔ gyantera nkɔdi nkwaseasɛm. Fa tumi no di mmara so na fa bɔ Ghana ho ban. Ɛno na John Mahama pɛ. Nti woyɛ ɔbaa na sɛ wodi mmara so, wode tumi yɛ deɛ ɔsɛ ɔde yɛ, wode tumi sɛbio di nipa ni, wode tumi de mmara no yɛ adwuma, John Mahama bu mmaa a ɔmo mmara. Woyɛ ɔbaa na wombu mmara deɛ, John Mahama ɔbɛ make sure sɛ wano yɛde awɔ fam. Ɔba nyansafoɔ, yɛbu ne bɛ. Abusua, after sɛ Kevin Ekow Baidoo Taylor, ɔno deɛ ɔredidi NPP foɔ atɛm no over sanitary pad na amanfoɔ ɛreka sɛ ɛni kwan sɛ anka president ɛde bibi sei ɛba, because menstruation deɛ, ɛyɛ adeɛ a, abusua, ɛyɛ adeɛ obiara ɛde sie. Wote fie kura mu na sɛ Ɔbaa wɔ fie na sɛ ɔmenstruate kura ɔmpɛ sɛ bɛrima bɛhu sɛ wa menstruate ana efiefoɔ kura mpo bɛhu because yɛnim sɛ ade no ɛyɛ ade a ɛyɛ secret. Nyankopɔn koraa ɛyɛ ne secret. Wate aseɛ? Enti asɛm a yɛbisa yɛn ho ne sɛ ɛyɛ daa pad yi a sɛ yɛn ho sɛ nti pad yi a ɛyɛ John Dramani Mahama ɔne n'aban ɔmo de aba no abusua. Yɛn gye ndi sɛ bibi ɛwɔ mu. Ɛno yɛ question a yɛbisa yɛn ho because ɔba ase deɛ yɛde yɛ nneɛma bebree. Enti sɛ bibi anim a president deɛ yɛato adesua apene. Obi de free SHS na ɛbaa yi o yɛse yɛn pɛ ɛyɛ free no ɛnɛ deɛ yɛde pad emom na yɛde ba abɛma yɛn nuanom a wɔkɔ school na yɛnim akyire asɛm abusua. Ɛno yɛ question yɛbisa yɛn ho sɛ pad yi a yɛyɛ President John Dramani Mahama ɔkyerɛ mu a ɔde ba abɛboa ɛyɛ yɛn nuanom a wɔkɔ junior high school ɛne senior high school ɛmaa no. Yɛbisa o free senior high school no a na yɛ free SHS na wɔse mboa nti mɔtwa mu no yes sɛ mɔtwa mu o sɛ moayɛ ne dan o mo se mboa but pad a ɛyɛ free deɛ ɛbɛboa ana ɛyɛ bibi ɛna mo de ba abɛyɛ Ghana fɔma yi a abusua ma mi hu adwenkyerɛ ɛwɔ comment section hɔ. Wowie nso a na wa subscribe to yɛ channel no ama yɛ sɛneɛ message nya baeɛ a wɔn nso wobɛtie bi na ma yɛhu adwenkyerɛ ɛno na ehia yɛ paa.